Abusua, mema m'akwaaba ɛba Pemampem TV so. Braso sɛ yɛde amammerɛ ne amanneɛ ɛbɛtwam ɛwɔ yɛ kasafoni so. Na ansa na no, yɛde mo ɛbɛkɔ Kɔmfoɔ Kwame Ababio anaa Nana Kwame Ababio a n'akyi akwan ɛwɔ Bekum Kato Immigration Barrier hɔ. Wonya duru hɔ pɛ, All for Christ, wonya si hɔ na wofa ɛyɛ Kɔmfoɔ Kwame Ababio ne number a yɛde ɛto screen ne so no a, na kyerɛ sɛ wofrɛ no a, baabi a wogyina biara no, ɔbɛba abɛfa wo akɔ n'aso. Ɛyɛ na yɛka awieeɛ mmerɛ mu, obi a ɔpa afa ahodie na ɔde ɛyɛ kwahosan ɛbrɛ amanfoɔ na ɔmo a mpokyerɛ ɔbɔnsam anaa ɔsɛefoɔ no abusua emu nkontonkyire yɛapae ɔhaw agu ɔmo abrabɔ so no, ɔmo a ɔmo saa tebea no nyinaa mu no, obetumi ayi wɔ afiri mu. Obi a ɔwɔ aburokyire a ne nkratasɛm asɛe, saa nso ɛna obi a ɔwɔ aburokyire anaa obi a ɔwɔ awaresɛm na ɛreteetee no, adwumasɛm ne kɔɔto nsɛm ahodoɔ a ɛrebu amanfoɔ kɔn no, Kɔnfoɔ Kwame Ababio anaa Nana Kwame Ababio a ɔyɛ Tano Kɔnfoɔ, Kofi Sika Kɔnfoɔ, Jawuli, saa nso ɛna Gadawu ne abosom ahodoɔ tiawuo, ɔmo nyinaa papa yi de di dwuma de pae fa ahodie ama adasa. Na yɛkɔɔ n'afahyɛ anaa ne video kakra a yɛwɔ no, mongye berɛ na monhwɛ tumi ahodoɔ a wɔde di dwuma. Na yɛka sɛ tiawuo a, na kyerɛ sɛ ɔyɛ bosombrafoɔ a ne bi nni Ghana ha. Bosom a ɔsane si a, agye sɛ ɔnom odwan mogya anaasɛ agye sɛ wode odwan ne ma no. Na sɛ odwan no ɔmfa ama no a, agye sɛ otwa ne kɔnfoɔ mogya nom. Ɛno nti bosom wei deɛ, ɛnyɛ obi biara na ebɛtumi ayɛ dɛn akɔm no. Na akɔm yɛsɛ baakofoɔ nkɔm. Ɛno nti wɔn nhwɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔɔ so na bosom wei ebi ni Ghana ha. Baabiara wokɔ baabi na wɔsɛ obɛtumi atu di awuo a ekura ɛyɛ Kɔnfo Kwame Ababio no bi ama wa na nipa korɔ ɛyɛ naadaa. Ɛno nti moma yɛnkɔ so nhwɛ ne video no. Na deɛ nti a ɛnɛ mede saa video yi ɛrebrɛ wo ɛne sɛ amanfoɔ bebree ɛwɔ aburokyire, ebi wɔ Ghana a kyerɛ sɛ ɛyɛ Nana Kwame Ababio ne suman ahodoɔ ayɛ bi ama ɔmo a ɛwɔ sɛ nka ɔmo bɛda ase. Bebree wɔ hɔ a kyerɛ sɛ ɔmo ayɛ sɛ, "Oh, metwɛn kakra, mehwɛ adeɛ kakra." Yɛse procrastination is a thief of time. Meyɛ ɛna mayɛ ɛne manya anyɛ ɛne nam papa no ayɛ bi. Nti obi biara a wonim sɛ papa no ayɛ bi ama wo anaa n'abosom ayɛ bi ama wo no, bɛsrɛ wo sɛ wode n'aseda ɛbɛma no. Mɛsrɛ wo sɛ obi biara a wafa Pemampem TV so ahu panin bi na nneɛma tutɔ yie anaa ahyɛ aseɛ kɔ yie ama wo no, anyɛ hwee no, frɛ Pemampem na yɛhu sɛ ampa adwuma pa no a anaa dawubɔ a yɛbɔ faa nipa no ho no, adwuma pa egu so a ɛreba anaasɛ ɔyɛ nipa ɛbɔ afoforɔ, sɛnea ɛbɛyɛ a obi foforɔ nso di n'adwuma ɛpa a, yɛn nso ɛbɛhyɛ yɛn kuran ama yɛde ama oni ako no sɛ ampa onim deɛ na ɔse a ɔyɔ. Na yɛn yɛnim deɛ a yɛhu afa ɛyɛ Kɔnfo Kwame Ababio ho na yɛnim deɛ ɔtim yɛ. Nti ɛna abere nyinaa Pemampem ɛyɛ adwene sɛ yɛbɛdi ne ho adanse pa a yɛsi ne yɛnim to no ɛna yɛde no gyina akyerɛmpoano. Nti no sɛ wo nim ko a ɛna yɛde wo gyina akɔ ho. Kɔnfo aba bio, waba bio sɛ ɔbɛyɛ man, ɔbɛgye ne man, ɔba abɛpae fa ahodie ama ne man. Ɛno nti ɛna ɛyɛ Kwame aba bio, aba bio. Ne so bi ɛma da ɛba akɔm, ɛba ahobrɛaseɛ, ɛba nɔkoredie. Na one thing a mepɛ ɛfa Kɔnfo aba bio no sɛ ɔyɛ just, ɔyɛ just, kyerɛ sɛ ne nɔkorɛ ɛyɛ ne nɔkorɛ. Wodi adwuma no ma no so a, pempen ɔbɛsi ne pen ama wahu sɛ adwuma no a ɔde ma no ɔbɛyɛ. Ɔyɛ so a, wei ɛne tua mu. Nti mesrɛ wo sɛ wowɔ haw, wowɔ kɔdaa nna a na wopɛ fa ahodie a, mɛsrɛ wo sɛ ɛntwentwɛn so, fa mmirika ntɛntɛ na fo w'ani kyerɛ Bekum Kato. Pemampem madi kan ka kyerɛ sɛ yɛ credibility as a channel. anaasɛ as online TV no ehia yɛn ɛsen dawubɔ no koraa a yɛrebɔ no, because yɛ credibility, yɛ trustworthiness no ɛsom yɛ bo, and that is what we live with it. Ɛno ɛna ekura yɛn a yɛde edi adwuma, ɛde bɔ bra. Ɛne nti twerɛ no kaa sɛ dimpa ɛyɛ sen ahonya, dimpa ɛyɛ sen ahonya. Ti pem ampem yɛnsɛe yɛ mmerɛ sɛ yɛbɛbɔ kɔnfoɔ bi ho dawuro abere a kɔnfoɔ no ni aduro anaa ɔnni hwee. Ɛna wɔn a wɔn nso wɔde wɔn nsɛm bɛto pem ampem anim, ɛna pem ampem mepɛ kɔnfoɔ yi number, pem ampem mepɛ kɔnfoɔ yi number. Sometimes yɛ streamline yɛ activities, ɛsɛ ɔte aseɛ saa, because obi wɔ hɔ a obisa kɔnfoɔ wei number na ɔsen apɛ kɔnfoɔ wei number na ɔsen apɛ kɔnfoɔ wei number. Yɛ nyɛ saa adwuma no wɔ yɛ channel no so. Ɛwɔ mu sɛ twerɛ ne sɛ mo nso a honhom nyinaa nhwɛ na mo hu sɛ ɛfiri Awurade baayɛ pem ampem yɛboa nipa deɛ, nanso yɛmma kwan mma wɔn nso ahonhom pii nhwɛ saa. Akɔnfo ahodoɔ de wɔn ba yɛ dwumadie so no, yɛnim sɛ wɔn nim de na wɔde adwuma ma wɔn bɛtumi ayɛ. Ɛtɔ da a wobɛ explain adwuma no ama yɛn ne yɛhu sɛ dwumadie wei pɔtee ɛna wɔpɛ sɛ woyɛ. Sɛ yɛwɔ adwenkyerɛ bɛkyerɛ, yɛbɛkyerɛ. Deɛ yɛnkyerɛ yɛ adwene wɔ ho nso, yɛnkyerɛ. Na wode adwuma ɛrekɔma panin bi, woabɔ ne din na wɔ gyidie sɛ saa panin no bɛtumi ayɛ wɔ adwuma, okay, na wasan akɔbɔ foforɔ din, ɔno nso menim sɛ adwuma korɔ no obɛtumi ayɛ. Pem ampem ayɛ a yɛ formula yɛde yɛ adwuma de titiri paa ne sɛ panin no a obɛdi kan abɔ ne din anaa wabisa ne ho asɛm no, yɛnsesa no mma ɔpanin foforɔ sɛ yɛwɔ gyidie sɛ saa panin no bɛtumi ayɛ. Nti a yɛde no aba yɛ kasafoni so. Nti nyɛ w'adwene sɛ megye wei number na makɔsɔ no ahwɛ, megye wei number na ebinom tumi gyegye number firi amanfoɔ hɔ ma amanfoɔ di yɛn ho adanseɛ, nanso ɛbɛwie no na wayɛ ɔmo a ɔmo gye ɔmo ho akyingye. Doubtfulness. Nti if you doubt yourself anaasɛ if you are doubting your prayers a anaa wakwankyerɛ a, ɛna one thing sɛ power, tumi is not all about abisa. Deɛ ebinom ɛnte aseɛ no so, obi abea ɛnyɛ sɛ wɔnim abisa na ne sunsum akɔbu no mu ahunu sɛ wei ne tua hɔ, ɛne nti no obɛtumi ayɛ ho adwuma. Mmarima ma te aseɛ sɛ yɛwɔ abosom bebree wɔ Ghana ha a yɛmfa nyɛ abisa anaa wokɔ hɔ a yɛmmisa ɛwɔ hɔ, nanso wasɛm bi a wode bɛto bosom n'anim no, ɔbɛyɛ ama wo. Deɛ meka ama yɛakɔ wie nyinaa ne sɛ obi yɛ adeɛ ma wo a, ɔsa yɛ yie. Yɛmfa anidie ne obuo ɛma deɛ anidie ne obuo ɛsɛ no, yɛmfa suro ɛma deɛ suro ɛsɛ no, na yɛni nɔkorɛ abɛ nyinaa. Kɔmfɔ Kwame aba bio na soɛyɛ ɛwɔ Berekum Kato, obɛtumi aboa wo, waboa foforɔ aka wo. Fo ani kyerɛ n'aso na gye wo fa.